some channel so what you say intimate some if God's spirit possess a lady on the castle or not senior lady be you what do you make to be Sedan Kenya me so rade na me dom so eguso a obiebie ya dwenem etobiri bi kura no a erade timi bie wa dwenem pa wote wa na ya ma hyew ya wa ka se wa dwen ate afa so no tira wo neoma sele ebe ya obeko wanim yes na me asem etimi fo obia mu ba oyanko pa asem ebetimi afa boa mu according to Judges. That's right. Yamia some fa boa mu aka said di kire odifo a enko akosan komatia Israel na yamia bone kokonso no ontie because of silver and gold oji adamudia abo kasa di kire no na metrase a mesese ye no sa woyɛ ɔbaa na wo sakra wadwen a honhom fam no wobɛyɛ barema because of the spirit of God. That's right. Honhom fam no wobɛyɛ barema because of the spirit of God. Honhom kronkron nyɛ ɔbaa ana wanyɛ barema ɔyɛ nyame ɛbɛkyɛ wade aseɛ honhom kronkron nyɛ ɔbaa ana wanyɛ barema ɔyɛ Awurade. 2 Corinthians 3:17 and John 14 verse 15 oya urade about what you say yes enti so konkron oba honya ne tan na so wura oba mu no tena oba mu na ye dia enya wafa ne mu akasa na ye naniwu yansa no nso Anna, according to or the say Joel chapter 2 verse 28. Young answer Joel chapter 2:28. Joel chapter 2 verse number 28. 28 was say honhom no hwie guo. Kenkai Na ye yakire no mehwie me honhom agu honam nyina so. Na mama bani ne mama ahye nkom. Mama ni mama abesankom. Na mompani asoso dae. Empani beso dae. Na momnante ye nhunu aniswade. Brante be hu aniswade. Enko ane emfana nso so na ennanim no mehwie me honhom agu. Jo. Sankofo abobo odi o Joel chapter 2 verse 28. Okasa wa na wo so preachi. Wa na wo se tira. Enkom se no ba no o se hon konkoro no. Obahia go honam nyina so. Na mama any mamarema ashankom because of the spirit of God. And come say nyame asem. The what you say? Yes. And come say nyame asem. Enti say nyame de nasem afa barema mo ba krade to ma ne bam a. Otemanso fo ba mo krade to ma ne bam. That's right. So what you say? Yes. Fine. You show the Acts chapter 2, be Acts 1. Acts chapter 1. Your argument you are obiya. And tampano atwo every home. Verse will be any so. Acts chapter 1. Verses 13 Acts chapter 1 verse 13. down to 14. Asomafo ni hia Jerusalem. Asomafo no omuhia Jerusalem ne yehwa sana ma wo mu a. Na oduru won woko abansoro dan no mu. Bansoro dan no mu. Ahona na Petro ni Yohane. Petro Yohane Ni Yakubu. Ni Andra. Philip ne Thomas. Bartholomew Matthew. Afioba Yakubu. Simon. Ne Yakubu ba Yudate. Na yenum nyina de yakoma kurokura empaibu mu. Bible mu ara. Wone emma no ne Maria. Ose mama no nko a. Wone emma no. Ose oni emma no ne Maria. Ani Maria. Yesu ni na. Yesu mama prasa no ka ho. Ana Yesu ni anu nso ka ho. Ba nyina wom. Amen. Amen. Enti on gunguru hwaguo no. Be ba te won say dey sitle. Yes. Na wo mu nyina ho ho. Ho wo ne ba ne there is no separation. That's right.
onkonkro ba ho no anseparate wo wanka se ma wo mumu nti mu mfiri nko what you say yes wanka se ma wo mumu nti mu mfiri nko ana sa wo mu hwe go na poro nka ho ho mu ni hwe go ha no no small for Paul nka ho na baraba anka ho ba cha what you say no look nka ho na akwa ya flan say we Theophilus ono so nka ho ehwegu ya Yesu maame ho ane manu a na ne esuafo ne nam no omo so ho bi me peso bi ate eniyoma bi ase amen amen na mpampanso a yadu ne yayama sabi onkonkro wo ba mu a ontime nya hwe tieni yi ade ba ko a yansha no nso no e was say opening that's right ma ba nso a onkonkro woni mu no etimi gina ma kwan ma onkonkro afani mu ye de me se oba so obate ne ho nyame mu na wa ye nyame dwuma okofa acha be ma yente saade o yase de onkonkro hia gu ya ebe ehwe gu no na ma no hobi yeme so amen amen na yehwe onkonkro botaya ode baaye yo yeme so amen amen botaya ode ba John 14 yeni kan wansa ne aba Acts yana asam petre dunai nchiche mo dunum ebesi eduonu baako John 14:15 hon konkon ho bɔhyɛ yanken kan samodom ya muni ma hyɛde so kai na me de no bi sɛ agya no ma mo trada no kro ho ma wiase ntumi nyɛ wiase ntumi nyɛ no nso ni no na mo de mu ne firi sɛ wɔte mo nkyɛn na ba betena mu mu me ni nya mo nyanka me ba mo nkyɛn akakra na wiase ehu ne bio na mo de mu me firi sɛ beti ase na mo so mbetena se obetena se dan na mbe woni sɛ me wɔ ma agya ne mu na mo mu mu na me so mo mu de o ma hyɛde na odi suo no ɔno de me dɔ no na de me dɔ no ma agya be dɔ no na me so me dɔ no na me yimi homa kyerɛ no to aso siti ni ɔdɔ Yuda enya Iscariot no ɛsɛ ne sɛ awurade ɛyɛ de na wori beyi wo ho akyerɛ yɛn na enye wiase wiase ne sɛ so obi dɔ me a obedi ma asɛm so ma agya be dɔ no ne bɛba ne nkyɛn ya bɛ yɛ ntena bia ne nkyɛn de ɔno me na onni ma asɛm so no yes na asɛm a na asɛm matie no enya me dia na yɛ ma agya osoma me ne dia honkonkono yɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ kɛseɛ kenkai me wɔ mo nkyɛn na mereka mu yinom na okyerɛkyerɛfoɔ no honkonkono na ma agya bɛsoma no me din mu no ɔno na ɔbɛkyerɛkyerɛ mu nneɛma nyinaa ɔbɛkae mu deɛ maka mu nyinaa jo yɛnhyɛ ha nso honkonkro na ɔba nipa soɔ no ɔyɛ kyerɛkyerɛfoɔ kɛseɛ ɛna saa teacher wei abɛwura bɛrima mu ɛna ɔde ne kyerɛkyerɛ the same teacher no abɛwura wɔ bɛrima mu gyeme so amen bɛbɛkyɛ wate aseɛ ɔbaa nipadua no wabɛwura ne mu nti ɔntimi mfa ne nkyerɛkyerɛ obetimi afa ne mu ana obetimi fine Joel ɛhyɛ nkɔm no ɔse mabani ne mama bɛhyɛ nkɔm that's right mabani ne mama bɛhyɛ ɔka ne dwamso mmienu nyina bɛyɛ adwuma korɔ ɔde aseɛ bɛmani ne mama abɛhyɛ nkɔm na mpanini hu na nisuadeɛ na nkɔɔ ne mfena so na ɔbɛhwɛ ne ho nhoma guo enti bɛmani ne mama no yɛyɛ adwuma korɔ because of ɔmo a ɛbaa yɛ nsuo nti wankyɛm amen fine ana nkonkro no a wɔaba no Yesu sɛ wɔakyerɛkyerɛfoɔ wɔyɛ teacher o wɔbɛkyerɛkyerɛ yɛ akɔ nokorɛ no ho amen wɔte aseɛ wɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn akɔ nokorɛ no ho ɛna saa teacher yi a ɔpie yi ɔba yi ɔbɛwura ɔbaa mu ɛna ɔbɛwura bɛrima mu Joel nso so ɔmo yɛ adwuma korɔ
amen enti sa oba ne ho nte no mfata so oba kyerɛkyerɛ de a ho me ne kɔkyerɛ ne mu a ɔde ne yɛdan amen mepɛ sɛ ɛnɛ wote nneɔma bi ase mepɛ sɛ ɔte nneɔma bi ase afei yɛnkɔ ɔde sɛ ax ade a mastadi a mepɛ sɛ obiara te aseɛ no no sɛ wo nkonkron abɔ ɔbaa su na sɛ ɔfa no mu kyerɛkyerɛ a ɛnyɛ ɔbaa no na akyerɛkyerɛ o honhom no because ɔno na yɛ teacher ɔbaa no deɛ ɔyɛ ordinary person gyeme so amen sɛ wo nkonkron bɔ bɛrima su na sɛ bɛrima no akyerɛkyerɛ a wohu ne sɛ yɛ ɔno but nyɛ bɛrima no na akyerɛkyerɛ na mmom honhom a ɔyɛ teacher no ɛna nam bɛrima no mu kyerɛkyerɛ nti asɛm no ye adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso ɛwɔ kristosom mu no yɛntimi ndictate ma Holy Spirit na meedi ka bɛkan Paul nsɛm no honkonkoro hwe aguo Acts chapter 2 jo kan hɔ Acts chapter 2 verse 1 down to 4 verse 1 down to 4 honkonkoro hwe aguo na Pentecost antɔ na wɔn nyinaa ahyia faako okay di kan ha Acts 1 no verse 7 to 8 Acts chapter 1 verse 7 na ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ mo asɛm sɛ mobɛhu no berɛ anaa nna agya no ahyɛ to ɔno ne tumi mu sɛ wo nkonkrono nya ba mo so a wobɛnya wɔden no mayɛ madansefoɔ Jerusalem ne Judea nyinaa ne Samaria de akɔpem asase ano no hwaa tie o ɛnyɛ mo asɛm sɛ mobɛhyɛ mobɛhunu mmerɛ anaa ɛna agya no ahyɛde ato ɛno mɔnka ho gyeme so amen enti megyina hɔ yi ɛda Kristo bɛba no menwene ho ɛnyɛ me dadwen ɛfiri sɛ menka ho na ɔne me adwene ho aka kyerɛ me sɛ da sɛ ne bɛba wate aseɛ owia no ɔse sɛ wo nkonkro no nya ba mo so a ɔnka sɛ nya ba wo so a mo ne yɛ sɛ ɔma wɔda mo hɔ nyinaa ba mo so a mobɛnya ahoɔden mayɛ madansefoɔ ɔma wɔda mo hɔ nyinaa ansɛm cause awurade a matwa dwa wɔ asɛm no antoa mu wate aseɛ wɔyɛ ahyɛma sɛ wo nkonkro no ɛnya ba mo so a mobɛnya ahoɔdene mayɛ madansefoɔ na moayɛ madansefoɔ Jerusalem ne Judea nyinaa Samaria akɔpem asase ano no hɔ a fine nkonkro ba bɛma no mu wanyɛ ahoɔden ɔte aseɛ ɔdi Kristo ho adanseɛ ɛna nkonkro ba ɔbaa mu ɔno nso anya ahoɔden yɛ ɔno nso di Kristo ho adanseɛ mistake ɛwɔ ma ne deɛ yi amen mesi the word Joel akaeɛ no ɔsɛ mo mmabani ne mama bɛsɛ nkɔm ɔmo yɛ adwuma korɔ so na ɛnɛ no yɛwɔ nipa no wɔ hɔ a Spirit of God na nka sɛ wɔnim adekodeɛ deɛ aka no yɛ kyinigyeɛ wɔnim honhom a yɛfrɛ no sɛ kronkron no wate ne din na ɔkeka bidie honhom no ebi nini mu mɛmenkyerɛ wadeɛ sɛ God Spirit ɛtrɛ wo mu a wonya kyinyegyefoɔ because deɛ wonim no wɔkyerɛ wo wɔkyerɛkyerɛ wo de wokɔ nokora no nyinaa ho wɔyi wɔtɛn wɔ bɔne ho wate aseɛ na adeɛ a mahu ne sɛ obi a wo nkonkro wɔ no mu biara no sɛ obi di Kristo ho adanseɛ nokurom no firi wo nkonkro a ataakye no wate aseɛ ɛte sɛ steam ɛkye no wɔwone sɛ akoa yi sisɛ nsɛm a wɔka yi awurade honhom na ɛde ne yɛ adwuma wɔka asɛm a nokore toro do
oyi bɔne ho atɛn na ɔkyerɛ nipa nkwagye kwan amen na last na meka bibi sɛ ɔba mpirikyi nti so ɔba mpirikyi na ɔsakra nyame bɛpam what is here little time ayɛ ne twam tam wɔ hɔ bibi twam little time na ne twam tam wɔ hɔ yɛka bi agu akyire what is here na ne na mu ahyɛkyɛ ɛtɛ na ɛkyerɛ sɛ ɛhyɛ no ne kyerɛ sɛ obi nhunu nyame ɛnya nkɔ yɛdi nyame no asie yɛdi nyame asie nti na that time na asɔfoɔ no hyɛkyɛ no na Israelfoɔ ɛhyɛkyɛ Israelfoɔ kyɛ ne da me kyerɛkyerɛ me kan ɛnyɛ nkramofoɔ na de kyɛhyɛ baayɛ o Jarabia ɛnyɛ nkramofoɔ na de baayɛ na yɛ Israelfoɔ ataadeɛ Muhammad ɔkɔtera Israel hyiae tie ne yie na hohohorɔ ɛnsa hohohorɔ ɛnyɛ Islam na de baayɛ Abraham redeem na ɔhɔ wate aseɛ nti adi bɛsi nnɛ wokɔ Israel agye ɔmo nye Yesu ni ntina ɔmo kyɛkyɛ na ɔmo de Kristo nyame asie bisɛ nyame no aka so obi hu no nya nkwa nti ne adi ne sie ɛna nyame no bɛda ne nipa meyawo no wɔyɛ opening nti yɛmfa nyame no nhyia bio sɛ sɛ yɛyi ne kyerɛ twam tam no mu ate mmienu sɛ sɛ ɔba te hɔ a ɔhu no akyire bama te hɔ a ɔhu no akyire wɔn sɛde ade ne sitia nti honhom no ɛnsi baakofoɔ so na wakaka kyerɛ wɔ bi ɛsi wɔ biara so nti na Joel kaeɛ no mɛtwe me honhom agu honam nyinaa so na mmabane ne mama ahyɛ nkɔm waka ne saa wate aseɛ nti sɛ ɛba Kristo so mu a ɛma bayɛ mmarima wɔ honhom mu because of the Spirit of God na barima nso abɛyɛ katatie wɔ honhom mu because of the Spirit of God wɔn ne personality ne sɛ ɔbaa but deɛ ɛhyɛ inside no ɔnyɛ ɔbaa no ɔnyɛ barima ɔyɛ nyame bɛbɛkyɛ wate aseɛ mepɛ sɛ na wote saa asɛm no ase tiatia na mogyae saa argument no nti yɛayɛ ama nnɛ ɛma deɛ ɔmoyɛ yɛ akasaa wo soɔ ɛnwomtoɔ asa ɔhyɛ wode aseɛ aprapra ntentan teteɛ ɛma deɛ no sɛ ɔba bɛka nyame asɛm yɛyɛ afirim ne nyinaa nie yɛnkɔ Corinthians or Timothy because somafoɔ Paul deɛ no so Corinthians 14:34 1 Corinthians 14:34 ɛma asɛ de asafo no nhyia mu ase moma maamu a wanano asafo no mu na wɔmma wɔn ho kwan sɛ wɔn kasa montie ne yo na mmom ɔmmrɛ wɔn ho ase sɛdeɛ mmara no nso ka no ɔma wɔn ho kwan sɛ wɔn kasa na mmom ɔmmrɛ wɔn ho ase sɛdeɛ mmara no nso ka no na sɛ ɔpɛ sɛ wɔsua biribi a ɔmmisa wɔn ara wɔn kununom efie ɛfiri sɛ yɛfɛre ma ɔbaa sɛ ɔbɛkasa asafo no mu ɛdeɛ na mumu na Onyankopɔn asɛm no firi bae anaasɛ mo nko ala ana abɛto mo Timothy nso ka sɛ me 2:12 mepɛ sɛ ɛhɔ nso yɛka si na afei mekyerɛ mu ma wo Timothy 2:12 1 Timothy chapter 2 verse 11 ɔbaa hyɛ bɛrima ase ɛma nyɛ kɔm nsua asɛm no ahobrɛseɛ nyinaa mu ɔbaa deɛ mema no kwae sɛ ɔnkyerɛkyerɛ na ɔnni ɔbarima so na mmom ɔnyɛ kɔm wɔn sɛ de wasi aka no ɛyɛ twi kasa ɛma nyɛ kɔm nsua asɛm no asafo no mu na ɔbaa deɛ na maa ne kwan sɛ ɔnkasa monti asɛm no yɛ o ɛnyɛ wurade maa ne kwan o
ɔsɛ meme memaa ne kwan sɛ ɔnkyerɛkyerɛ anaa ɔnni ɔbarima so wote deɛ mɛtwerɛ no ase ɔnyɛ kom but ɛsono nipa a akwama ɛna sono nyame akwama wote aseɛ sɛ pillar of Zion awurade nam so apagyadeɛ asuo yi mɛtumi aka kyerɛ boasefoɔ sɛ ɛmaa no a wɔhɔ no nyɛ kom na ɔbaa deɛ ɛwɔwɔ boase asafo no mu no memaa ne kwan sɛ ɔnni obi so anaa wɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ deɛ twi kasa no sɛ ɛna awurade nso sɛ wɔn kwasi awu a wɔma obi kwan sɛ wɔnkyerɛkyerɛ but me awurade mema ne kwae mede mahoɔden awura no mu sɛ wɔne me ho adanseɛ who are you wokɔndɛm awurade deɛ enti twii no wokan nyadagye enti na mekan ha ɛbɛkan ha no wote aseɛ wɔma wɔ nkwan aha wobɛyɛ no awie ne ka memaa ne kwan gyeme so amen wote aseɛ enti twii kasa no wote aseɛ yi a wonya argument amen tie ne yie sɛ wɔn nkonkron awura ɔbɛn mu a na wɔtu so no sɛ go and do this a woni sɛ ɔbɛka so ɔyɛ ɔbaa nti no mebakyɛ woate aseɛ woni so ɔyɛ ɔbaa ɛyɛ nokorɛ tie ne yie honam fam no ɔyɛ ɔbaa excellent but honhom no akyene mu no nyɛ ɔbaa last obi bu sa me this question deɛ ama me de ɛba no sɔfo ɔbaa wɔ ho kwan sɛ ɔhwɛ asafo so nam sɛ asafo no ankasa yɛ ɔbaa asafo no ankasa Christianity no ɛyɛ ɔbaa ne kunu ne Kristo wonim a ne kunu ne Kristo amen ti asɛm no ye sɛ woahu na ɔbaa ɔte sɛ ɔbaa yɛ atantadeɛ bi amen tie ne yie metɔ obiara fo ayɛ saa ma ɛnnɛ mmabaawa no aba no nyinaa ɔyɛ a na ɔde afa nwom saa ɔmo nyinaa nwom ɔnenam mu saa no wakɔyera ka wode adom no yɛ adwuma nka wo wote aseɛ but sɛ God spirit ɛpɔsɛsew na ɔsɛ ɔde wobɛyɛ biribi a ɛmfa ho enti meto me nuanom fo moma yɛnyɛ saa argument fo no na sɛbi wonyɛ honhom a wowura obi mu ade na yɛ biribi gyeme so amen wonyɛ honhom a wowura obi mu ɛne ɔbaa bu ne nsa wagyimi yɛaka Leviticus hɔ no bɛrima nso bu ne nsa Leviticus 15:1 ɛyɛ barima nsa buo ɛyɛ barima ahosane fi ne 19 no nso yɛ ɔbaa ahosane fi yɛakyɛke wɔwɛ obiaa wɔ ne deɛ sɛ spams ɛyɛ mabu so wɔ wayi no mu a ɛpie ba nyame nso hu ne sɛ wohu agu fi sɛdeɛ ɔka kyerɛ maa no saa na ɔka kyerɛ wɔ wode aseɛ ebio bɛrima bia ne wɔ a wɔmfa wotwamu antɔ fam apart from Adam including Jesus Christ ofra wotwamu John the Baptist fa wotwamu wate aseɛ tie ne yie mepɛ sɛ wote aseɛ saa asɛm wei gyae saa argument no wɔn sɛ ahabu sɛ question bi sɛ ɛdɛn a momu ne Onyankopɔn asɛm no Corinthians na 14:32 ɔsɛ ɛfiri sɛ ɛyɛ fɛre ma ɔbaa sɛ ɔbɛkasa asafo no mu ɛgyeɛ na momu ne Onyankopɔn asɛm no firi bae anaasɛ mo nko ara na abɛto mo wɔn sɛ deɛ ɔti aka no ɛyɛ fɛre ma ɔbaa so ɔbɛkasa asafo mu it is true ɔbaa ho nkonkoro ntini mu no afɛre ma no ɛde ma no so ɔbɛtumi agyina
aya biribi the same as man dama honkonkro ntini mu no wo fra no so me pompa kro obedwane anyi obanko me ma di sofo ache me kai Bonages me ka hu bi ne ate Bonages me ko boy ani asori pani baako wona bo crossing prayer me ampon asori pani babo yakati yani ba ho so no adwane adomne maru so ko America pa enti ya me ti mani kakra na koi oko da bemo what I say enti eyeni farese obi na no kora bompa wa so dem on yankesu on preach o paye odwane samo ba unsotie but oba nyankopon humtini mu no ontisa amen what I say se Paul ka se mamu wona no a o kama wona ho nkonkro nya de aban antiwom so amen wona nkonkro tiwo no enipa no wo ya wo besi honhom kwan se honhom si ode obi ya de a o se me sini kwan ka wa no tum no way amframa so be sini kwan udi agoro ensu oyiri ba se be sini kwan udi agoro toto da ni nyina mframa babam o da no watotum so ba fi ho ho na ba hwie fi ni gu ho mframa na o block no ne fa ba bi di fi ni be gu ho so oya to ba se na se what do you mean block no o dey help secure from her glasses because of this door to safwa twe na ni ba bosome obi ama na wura omra na ha nyina yom futuro enso ko no apepa mo amuto ko akwa burochira mo dan mutumu no ya no obi ko sesa anwa bagum but oba ko oba ban na dem mo nyina yom futuro what mean sim from akwan da and it's a God spirit ewura oba mu a wona so nyo oba biu amen mama ya muwa na wura dem fo won so anya de minim a certain lady bi because she an sunyane na me be preach and oba ho no se sofo me sampa kani na me pese me nsu me preach bi sanka menya akonya na me ni kan preach be 20 minutes bi na abeto aso to aka na me hwede din na me say fia bi o na gan show mic numu no ewurade me kopa sambanat anim ho na metra message power de nam no so ade ban odana ni be bisa me se ontwa so me se to aso afani pa be go se va sister ni okasa ya ma me bam ni sei wo say ade ni sitia afa oguso okasa na manfusu one young lady na manfuatu hosu owia no de okopole ode ne life akwa ofa so de wie school abraba wo oboye e mama wo no ma da wi ni ade sister ni chiram na brother ba ko pejanse so for asema sister na kan no kure meni na ne ko school na ba ma din sa guriti no hosu benkatachi oh ya blockage ya kona wo kwa ya ya nteme nsoa ya nso ya makwa mo bi masoa samu tumani na mo wa asofo ya ba ya manfo num wi e wa so dem ya ento oban huni nyansa nche yenom obehu na che won we ba so bi a wo tie me no enti asem ni ye amen mama ye ma won chance na ya nche won if God possess you ya mo won said ye ba yo mo so betimi pick up amen esa for no be di ba maso dia say na enyo anya ba no na edi usu number 1 kristo somo no you are a worker me person bi atiasesa we ya ba ma we ya worker ano ba no so betimi affection as a worker that's right because what you say nyawo na wodi obi aso spirit of God or Jesus Christ
the head of the church. On the control biya, on the dimi so, do biya so. Nti se bia sore, ye you oba se kohwa no ntia se enti se bia company. Ye bia bi oba bi, ye so oba bi nkoye managers. Oh ho. About what you say, a Jumani Yanadia, CEO Nankasa, where you work at the Buabajina Katria. But what you say, your managers, bank managers, our shop, or your bar, our shop bank, so bank manager, what a commercial bank, your shop bank, so your school or bank, so and just a school in India. Silent Christian at here. And you know what I'm saying, Jesus Christ. Amen. But I'm sure what you say. And why employ you, Obama? And you know, so better to employ you about who are you? Oh, no, on the answer. But I'm sure what you say. Yes. Because I was a time, no big cabbage to me. Say, Ezia, sir, Obama tea, software, yeah, 9 years. No, so what about them? Who go school teacher in Iban to our dear? I said, Obama, tell my dear pieces. I'm saying, when you're correct. Them say no banu na tiyo. Christianity belongs to Jesus Christ. Christ and who Christ of four be suffer myself ni bisia. Amen. But what I say, yes. As a for me person be bisia. No Christ a man si ho. We say so we dey sit down wa. E dey so for e kwa wan ran kuro no a. Wan fo si ho pe kwa. What I say? Enti no argument. Jemeso amen. Amen. Yes, stop this argument. When I'm pretty so we are Bama pa, and then I'm on conclude 2 more. Yeah, Juman Kojiwa Katia. No. No, you are bouncing and I'm on conclude Pontina. Or you see you Juman Kojina Katia. That's all. I obey it. Yes, one shall come. The Bama, I hear you say Bama preach. Go to me. What I say? Go to me. Amen. Amen. And a Maya son for the Mamma's way. Me per se, we say, Spirit of God or a neutral. That's right. When you Bama and when you are bar is God. And I'm person a shower dream. Now, boy. Amen. When you bury man when you are bar, it's money shower dream. Neutral. Now, wow. Amen. Amen. But so who say Obana or Gina Hano? Hong Kong Tranum na ye dia. And the whole kind of no jitum. Kwasempa. What I say? Last, me busa jidi koko so for ba ko se. Musumi. Oba bu ne nsa, mama ne ma sore. Eye no kre. O me so for no de so abu ne nsa na wonte. Enti no ma so nam se no ye na ho konkro tra oba mu om se ai nam so obu ne nsa ya wo firi ko na wo da susim na nsa buo na chi no asa ba na o so nso abu sa asem o nam se ano de bu nya nwene ho o ye na nsa bu sa ne se ada Kristo Yesu baba no ba mo no me ati ase so baba ba to bi a o mo ti ase sa ti asefo About what you say, and that's all Babani and Yadda, Yadi, Yabeda. That's right. Yanani had that money from the Bewu. So I say, cocaine for or my sit to move for Omdu, a bonnet for Beko. Now Yadi Abada, San Wakani Tasronica, some Wakani and what. Jemeso, amen. Amen. So I say, and this a Christo Ba, no, but your bar, and man, every day, and you're being sabu. That's it. Jemeso, amen. Amen. And this a Christo man, no matter nefwa, asu no erade. About 1,000 yatrane for but woman in a buomansa. And what about you? I'm a much woman sabu. And which number for him? I'm not telling you area. I can't Munsama Cotujam nine sweaty and San Wada for mana. Was Santessa, and I'm the same crasses him we. What I say? Yes. So a bad billion, sir. That's a God spirit. That's in the Mudia.
emuni so ye fi amen ye ka obi a ye fi obi a odi bone jeme so amen obi a wati bone ene ye se sai nipa wo ye fi what I say you obi a wo jai bone ya wa ko count na frefi the person no pay ye nyina yesia mo amutie mi nyina no wo ye oba ho na so de communion no ampam wan ka de yesu wo ene no soya wo asem wo asem wo se di odi no onom no ompa ya de yesu wo no monka wan kasa mama o communion ni ho ma merema ma no su dibi ti monka sa ko so ba wo se pa muka entuli atrase no obi nka nje sa wo ye oba ena ha wo momrisi wo no what I say ename ba no manye na maame pani bi so na wo preach ahyehyɛ ne nneɛma na ogyina no wo preach kuro nso nkona ba na mehwɛ ne din na mehwɛ yes maame nyame nhyira o tifie so ba nya o preach obi preach nso mo bi asakra enipa nkɔ sɔre no botre na ebra nyame bɛgye no o di ase entra so dam na me yanka wan sɔfo maame foi ya housewife ena didie ne ya se tokotoko bi kyɛ sɛ o hwɛ bi kwachi na mo ene ne nsa dan ho a aso akopa himadi ati ase de onima ni change ntade ntoma ye change so ba preach no si ho ase wo to dream what ase o si ho afadam onya hwe this a man kura kosia enamu asam so de obesia no aduane ama ukru night wear brazil ya asam na nyina gina kakra wonya asate no nkoa se trosem no mu nsam de keka yada na me ka say me say so obi kofo obi so ma kire condom se ekwan mfa so mfo oba aponche keto aya wo no na ne ma me na kire ne kwan mfa so mfo oba our experience rough aponche kramai yentu no fo sa fro oba se wana kire no what you say nyame di wura ni pam nyame o di wura ni pam ti asem nti adia here and so we are bow now so God spirit abawashu dia number 1 who nyame ahoden number 2 who promise say ahoden na mu di Yesu Kristo ho dia adanse wo tire enye wo honhom na ade obekọ wanya honhom asem te nipa na ma kwan beti nyame ma kwan Paul say me ma wo kwan the word me ma wo kwan no it is a Paul decision from Paul no e kan asem jeme so amen decision from what Paul no na dwen chire ebi sa wo mo wo de ma men chire wade 1 Corinthians 7:12 1 Corinthians 7 verse 12 o say Paul 2 wana wawale na wanyi nie ne fo no kokko o say na wana aka na de me na me ka kire wana nya awurade on say do sika no me na the word me no ko na me pe wana aka na de me na me ka kire wana nya awurade this asem we aya Paul na aka jeme so amen ba so ade ase da bia me kase nyam djuma no ya hon konkuru was 70% ana ni pesu enso 30%. That is nyam djuma da bia me kase wo preach no ahwe ha ba kan adwene ni pesu no priba wuram. That's right me na Paul ya no what you say into how Paul no we are very clever into ya no akose me what the abasom wo so no ana sam no ho de ya oka fanko shewrade baby so se me na me kan so e bia awurade ba maye no kwafo no so de ahye ho into the word me man kwan o some channel so what you say into me slamo if God's spirit possess a lady o ne ka se o no so nya lady bio wa be nya mete bia jeme so amen into awurade wo kwan se o fa funumu mu a wa be nyame te bia o ho kwan se funumu no bie na no kasa na de tre odifo pa amen quotation be no bie Galatians de na kenga Galatians chapter 3 verse 27
27 28. Okay. If we say Mumudu do abom asuko Kristo mu no ma hye Kristo. Ma hye Kristo. Yuda ni anahele ni ho. Me pa choti e kaso obi ase ne say. Ya de Kristo wura. What you say? Ya de Kristo wura nti wa mu no ye hu bio. Yes. Ma hye Kristo. Akwante say kana no onse omutimi de obi hye botom. Yes tumirika. Enti oba uhu no. Botoni na uhu. So what you say? Fine. Wona ebu amukumfo no. Ya de ade hye omuti. Enti wamo kwa uhu omo. Tiye. Enti Christ yedini wura satade. Yuda ni anahele ni ho. Me tira wade oniti abashawuti. Ne nsa bashawonsa. Ne nsa ba akoma shawonsa. Yes. Ne buba shawbo, na chiba kato wachi. Na fuye wafu. Na fuye wafu, unenaya onai. That's right. Enti wono say inside. Tiye hu. Jema say amen. Amen. Enti yehu na mo yehu ai. Christ. Wase mo aye bo masu. Eko ni wo mu no. Mo se Kristo. Yuda ni anahele ni ho. Yuda ni anahele ni ho. Akwa na odisi ni. Akwa na odisi ni ho. Obarema na obani. Omo nyina se Kristo. Obarema na obani ho. Efise mu nyina ya ba ko Kristo Yesu. Wodi Kristo asem. Se nyina ba na wan be ma na wan. Oh. What I say? Wodi Kristo asem. Shey. Wan ka say when you obanti me the marry question. O se nyina de Kristo na asem. Me tinja me di sramo. Me so ababawa. Mama panie wo sesufuo bi kobu nsam gem oh wo sesufuo bi akobu nsam gem so nkonkoro wo so a anya so dam ya bakeka mu ke akeka nkonyo tuguo ona be mama fa mama sem ko what I say ana ba suri ri na bu keka nkonyo gu akra yira What I say? Starting now. Mama come God's spirit and you sue. Mama be ready na me hobo. If I body fit ya se adam mo and kai now they wa he me try wade o. Jaman 40 Samuel Magdalene. Etimi hunu Messiah sakrai. Na kaya fani an nasofo pani ehunu Yesu kosi so wuye. Oh my God. What I say? Woman who Kristo kosi so wuye. Nti anopai misraw ani diem ahobrasiem. Amfa nyame asam na nto ho. Na nya wadwen se wonka ho, oka ho bi. Ka ho. Wa nya adwuma no ya wabusawo. Wa mo obi ansakra wonya nyam dwuma. Da bio. Me ko asore me bo me nsam enya nyam dwuma. Ya bo nyom me sa enya nyam dwuma. Me to correction ayamwa na wa wo bo ho. Eri be to twene de bi atokonwa ma wa akotena so. What am I saying? That's right. Nyam dwuma yenye pensu nyam dwuma nkasa ene adwuma Kristo de amaya ne se goyi. Kwa ka sempa kire de oyira. O ka kire ne wi a fa ne bra. Me bona su. O bona su wi a kire no. Only the main work. Enti me nyam dwuma na woto a wonu anuane ma ukunu no mu die no. Enu nyam dwuma ye. Nyam dwuma ye. What you say? So from my mouth, I couldn't deny. And you am Jumaya. What judge you want to walk canoes? Adio. Canoes. A free night. I do cray. And Cassama your bar. So God's spirit, a boa soon qua there. Who we are Parama. We are Parama. Jemeso, amen. Amen. I was so much God's spirit. And now was so a yet your person do we. Tieni anya sa oba na oba anya hwe oba anya ode oba anya hwe sa no wu na akobu nsam gem mesi quotation we da bi amekan mere bantam makatua adisam 22:12 me kura makatua me de bra obiara sane ne nwuma etie adwuma kura wo ye ma Yesu no ho akatua na ansa beka na oba na adwuma no nso ya ba akopo mo ntwe akra Montrachira wo momo wansu etre sakra obi bonasu chira no etre safo na me na mboa me kunu boa me which way koba me na me no aduane ma ne di tisas of mami me ana me ya bakwa de ma ne di yo erode ba ka twa se no nkam adwuma ho be sro bia wo tie me na
awurade ma ho nimdeɛ amen jansa kyirigyia no to na mframa ɛbɔkɔ baabi apa tenenka nobody obiara wɔbɛtumi control mframa saa na God spirit teɛ baabi ɔpɛ no owura nipa ɔpɛ no ɔde no yɛ adwuma na mehyia